A yɛde frɛ me ara yɛ Bra Kwaku. Mate Bra Kwaku, kasa mmarima mu, yɛtie wo anɔpa yi. Anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ, na obi agye me batiri nsa ɛna mente aseɛ nti na ama mede aba ha no. Agya, obi agye wo batiri nsa wɔ kwan bɛn so? Bɛyɛ 2 weeks ni ɛna metee sɛ me ba no ɔbɛware. Na mehwɛ sɛ ebi ɔmba bɛbɔ me amanneɛ, nti last week Saturday na metee sɛ waware. Nti akwadaa no, mefrɛ no, frɛ no, frɛ no, frɛ no, wamfa. Mefrɛ no ɔmfa, mefrɛ no ɔmfa, na ma mede aba ha yi. Na me bɛrima no a wagye ne tiri nsa deɛ, menim no. Nti agye sɛ akwadaa no a na ɛbɛkyerɛ. Ah, sɛ wo ba baeɛ a, ɛna bɛrima bi abɛware wo ba no, ɛna obi foforɔ akɔgye wo ba ne tiri nsa. Wo a woyɛ agya a sɛbi obu atopa ɛwɔ wo ba no, agya, woante hwee sɛ wo bɛɛware. Deɛ ɔte ya no sɛ yɛ sɛ wo ba aware. Deɛ ntia? Mepatwo, menim nti na ama mede aba. Wo ba no ne ne ntam te sɛn? Oh, me ne ne ntam yɛ fine, me ana mehwɛ no. Woa na wohwɛ. Wanya mfie sɛn? Oh, bɛyɛ 20 something. Daabi agya, mepɛ age. Woa na wo ba, enti sɛ wo ne wo ba meba o, wo ne wo ba te hɔ na wonim age a wo ba wɔ na wo so ti ka sɛ 20 something deɛ a, ɛnea something dey there rado rado zo. Nti wo ba no anya mfie sɛn? Mɛsɛ bɛyɛ 23. Wo ba no anya 23 years. Yɛwo no afe bɛn? Yɛwɔ no 95. 1995 ɛna wo so wanya 23. Ɛda calculation no, yɛwɔ obi 95 a, ɔwɔ how many years? Elder, ɔwɔ sɛn? 31 years. Agya, wo ba no na wɔ n'abrabɔ mu? Na mewɔ mu paa. Nti deɛ na ɛbɛba ama agya a ɔwɔ ne ba abrabɔ mu, wɔn na ɛhwɛ ne ba deɛ, ne ba ɛkɔ ba nyinaa wɔ ne mu no, na bɛrima foforɔ atumi afa akyire agye ne batiri nsa? Akwadaa no koraa no, yɛwoo no 4 days ɛna ɔmo refer yɛ Korle Bu. Misa na me 4 years 4 days ɛna yɛrefer me Korle Bu. Nti Korle Bu mekɔda ka mu aa 2 months. Akwadaa no, mehwɛ no paa na ne maame na ebi ɔnka nokorɛ nkyerɛ no. Ada, ɔne ne maame agyae? Me ne ne maame agyae dedaada. Deɛ na esi ya mo ntam teeɛ? Ɔmaame firi mpɔ ma nsɛm deɛ bebree o. Ɔbaa no, Nyame mpo ampata anka mekɔ nom aduro o. Deɛ na esi yɛ bɔ ne tɔfa ma me. Maame no na ɔmfa me nyɛ hwee. Me koraa no, mehuu no no na ne papa, mehuu na ne papa wui na afei na wawura Manso Secondary School. Me na mede no kɔɔ school no. Na mama atete, otumi di matam wɔ me maame anim. Da bi ɔsɔre, ɔse ɔde ɔbɛma me de me ho ato so ansa na wagya ama awareɛ. Nso na mehu neɛ menyɛ ma no. Mewaree no, memaa ne sika a ɔde di dwa. Me ɔba, meware wo a, adeɛ a mentɔ ma wo yɛ asomdeɛ ne kyɛn a yɛde to ekum. Biribiara metɔ ma wo. Ade nti na asomadeɛ ne kyɛn yɛde to ekom deɛ wontɔ? Sɛ ɛno deɛ, sɛ menyɛ ayɛ mpɔ no, m'adwene ni so. Na pioto deɛ, wotɔ? Ah, me metɔ ne dozen. Me mpaboa o. Wotɔ pant dozen? Biribiara. Ɛna ntumi ntɔ chain ne asomade? O, sɛ ne ɔno nso mama ne sika ɔde dwa yɛ adwuma. Ɛna sɛ nka pioto na ɔbaa ɔno ante ne sika ntɔ na pɛ chain ne obi a ɔtɔ pioto dozen deɛ, sɛnea woyɛ biribiara ma no, ɛna mu gyaeɛ mu gyae na akora ne nya sɛn? Akwadaa no adi 1½ year. 1½ ɛna mu gyaeɛ. Nti efiri saa 1½ no, na akora no te wo nkyɛn anaasɛ ɔte ne maame nkyɛn? Maame no deɛ, ɔsɛ ɔma akwadaa no ntena me nkyɛn. Sɛ 1½ deɛ, yɛn te no. Fusuo yɛ kura ase. Nti na ɔwɔ ne nkyɛn. Nti bosome biara na mekɔtua ne ti sika to social welfare. Ade nti na social welfare na otua to? Na sɛ na ɔbaa no ɔnyɛ, nti mede kɔ fie hɔ koraa, ɔne me bɛko. Nti hwan na de case no kɔɔ social welfare, ɔbaa no anaasɛ wo a? Me ankasa na mede kɔɔ sɛ. Kwadu bɛn na akɔbɔ wɔ hɔ? Mekɔɛ na mesɛ me ne ɔbaa agyae awareɛ. Na ɔbaa no, ɔhu me biara na ɔdidi matam. Meguro koraa ɔbɛbɔ me, nti na ɛsɛ sɛ ne sika a ɛsɛ mede ma akwadaa no, ɛsɛ mekɔtua to social welfare. Okay, nti na wotua sɛn? 95 na metua 4 cedis. Bosome biara. Nti wotua yɛ aduru sɛn? Sɛ akora no wɔ 31 years, wotua duru sɛn? Metua no na ɔne me twe ma nso, nti yɛtwe ma nso 4 years. Yɛwie no a wɔkɔɛ no deɛ, na mede sika no ma ne na menkɔtua nso social welfare biom. Na obi tɔn woolen carpet wɔ me store anim na ofiri Kumase, nti mede sika no ma no a, na ɔde akɔma no wɔ Kejetia. Ɔhyia Kejetia agye, nti ɛma ɛyɛ saa ma meka kyerɛ no sɛ akwadaa no mehu n'akyɛ, ɔmfa ne mmra. Wamfa no amma, na ɔka kyerɛ no sɛ ɔmfa ne mma, nam sɛ nea ɔmfa ne picture. mma bra no a ɔtɔn woolen carpet no mfa mmrɛ me. Nti akwadaa no wie sukuu a ɔbaeɛ na ɔbɛkɔ. Owie sukuu bɛn? JHS? A ɔbɛkɔ secondary school wɔ Fosu no. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔwɔ hɔ na mehwɛ no na ɔnim na ɔse daabi. Ɛna me sɛ a na mehwɛ no paa ne maame nka nkyerɛ no ɔse daabi na mekɔyii picture no a ne maame de maa bra no brɛɛ me no na mede kyerɛ no sɛ hwan ni ɛna ɔse ɔno a. Ɛna me so wa? Ɛna ɔse aane. Ɛna me se bra no a na mede sika ma no na maame bɛhyia no wɔ KJT agye no, ɔno na me se wo maame mma ɔmmra na menhwɛ ɔse ɔma ɔmma. Ɛna ɔde ɛne ɔmfa picture mma bra no na ɔmfa mmra na ɔde Na maa me. wo ankasa na wokɔ ɔbaa no fie? Me me wɔ Asenfosu ɛna ɔno ɔwɔ Dwoso Besiase nti na menkɔ hɔ. Adɛn nti na na wonkɔ hɔ? Ei mama! W'agyapadeɛ wɔ hɔ, wo ba yɛ w'agyapadeɛ nti agya, woforo kaa firi Asenfosu ba Dwoso once in a while bi sɛ wobɛhwɛ wo ba a, menhu bɔne a ɛwɔ mu. Dɛ mepakyɛw, ɔbaa no, megyaa awareɛ, megyaa no awareɛ, maame gyae Kumasi aba, nti ne kurom hɔ deɛ mekɔ a mennim adeɛ a ɔde bɛyɛ me. Sɛ meba na Wokɔ hɔ ma no pamo wo da? Mepakyɛw meba, meba na mekɔfa nneɛma a, Baabi a mɛkɔ biara, ɔbɛdi m'atɛm ara. Mebɛtena kaa mu a, ɔbɛdi m'atɛm ara gye sɛ kaa no tu ansa. Me ba, wokɔɔ ne kurom sɛ wobɛhwɛ wo ba ma no pamoo wo da? Mankɔ. Nti adɛn na social welfare hɔnom no, wohuu kwan kɔɔ hɔ kɔka kyerɛɛ mpanimfoɔ sɛ, ɔbaa yi, me ne no agyae, na mepɛ sɛ mehwɛ me ba, nti momma me kwan? Wokɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mepɛ sɛ me ara nso mekɔsra me ba na metwe bɛn me ba? Woka kyerɛɛ wɔn? Woantwe a, woanka. Nti wo ba no tenaa wo nkyɛn da? Na maame no sɛ Fosu yɛ akuraase nti ɔmma ne mma. Ɔnyiniiɛ nyinaa wantena wo nkyɛn pɛn? Ɛna me sɛ ɔbɛtenaa me nkyɛn kɔɔ sukuu. Ɔbaeɛ ɔno ara wɔ ne dan. Mpa si, mpa mmienu mpo, nkonnwa gu mu. Ne maame koraa no ɔyɛ nkwadaa bɔnesɛm bi wɔ sukuu na mefrɛɛ ne maame no na ɔbaeɛ. Ɔyɛɛ dɛn? Me sɛ ɔyɛ nkwadaa bɔnesɛm bi wɔ sukuu na mefrɛɛ ne maame na ɔbaeɛ. Ɛna me sɛ ɔyɛɛ dɛn? Nyɛ mɛma sɛm yi aa. Ok nti agya kentene wo ma me wai mesrɛ wo aha nyɛ wo ne girl bi na ɛkasa atiefoɔ tie o mesrɛ wo a kentene wo ho saa na wokasa but aha yɛ radio so nti kentene wo ho na yɛnkɔ yɛn nim ɔyɛɛ dɛn. Ah ɔkɔ ɔkɔ tenaa bɛɛma bi so. Ok. Ɛna me frɛɛ ne maame na ɔbaeɛ maame no mpo me frɛɛ no a meka kyerɛɛ no me frɛ no frɛ no frɛ no frɛ no wamma ɛna me kɔ yɛɛ mede kɔtoo panin bi anim nti panin na gyee ne number na ɔfrɛɛ no ansa na ɔreba. Ok Nti ɛno no akyi, deɛn na ɛsii biom? Nti ɔbaeɛ no, ɔno koraa wuraa hɔ na ɔse, M'adwoa dan wei na mesie no. Na ɔse, Ei, m'adwoa no ne tiri yie o, ɔno nko anya ne dan. Nti emu hɔ no, ɛna maame no, ɔne m'atwe manso pɛn, ɛna ne ba nso ne ɔno. Nti ɛbaa saa na mese ɔmfa akwadaa no nkɔ. Na akwadaa no, sɛ ɔ, me, Nyame na ɛyɛ adom mpo na baabi a ɔkɔtenaeɛ mehui, sɛ manhu a, Ka bɛsan de ma kɔ kɔɔto sɛ woregye wo ba nti mempɛ manso biara nti wo ba Fa wo ba kɔ. Na sɛ yɛ mo mmienu mo ba agya. Enti yɛse agya sunsum kata ne mma so. Na wo ba te ne maame nkyɛn ɛfiri ne nkwadaa berɛ mu. Maame yi amma wo kwan o amma woantwe ammɛn wo ba no. Nyame ayɛ adom waduru SHS te wo nkyɛn na wayɛ nkwadaa bɔnesɛm kakraa bi a, wose mafrɛ ne maame sɛ ɔmmɛfa ne ba nkɔ. Madam, Agya. Madam mepa kyɛw, ɛnyɛ kakra. Efisɛ akwadaa no, me ɔbaeɛ a meka kyerɛɛ no sɛ da a mehu sɛ ɔwɔ boy pɛ no, mɛpam no anaa mɛma ne maame abɛfa no. Biribiara nni hɔ a na memfa mma no. Nti Ɛnso woka mepa kyerɛɛ wo kyɛw. ba no, woka kyerɛɛ wo ba no sɛ wohu sɛ ɔne barima wɔ hɔ a wobɛpam no? Mepa kyɛw, ae. Na agya yɛ sɛ akokɔ ba. Atɛn tia ba, onkum ba. Enti sɛ wo ba kɔfa mfomsoɔ ba, yɛmfa no sɛ sɛbe wo ne ne maame da so ware ɛna wo ba no kɔfaa barima against wo advice a, nka wobɛpam no afiri fie hɔ? Oh, ɛneɛ ɛbaa no saa nka mɛhu neɛ mɛyɛ. Nea nti a ma meka saa no, mese megyaa awareɛ, maame ne ne metwee manso 4 years, High Court wɔ Cape Coast. Na Maame no nso, ne ba ara no no. Nti, menim sɛ akwadaa no, sɛ ɔkɔhyɛɛ baabi wɔ ekuro a ɛto ayɛ deɛ so mpo, ɛna maame no nim na menim a, nka ɔde no bɛ, mebɛkɔ kɔɔto sɛ ɔgye ne ba. Me nso, mempɛ manso biara asɛm bi. Nti na ɛnam so ma memaa no bɛfaa no no. Nti ɔde no kɔeɛ no, deɛn na ɛsii akyire? Oh, ɔde no kɔeɛ Wotoaa so hwɛɛ no? Sɛnea wawie sukuu, mahwɛ no wɔ Obiri Yeboah. Wawie Owiee no, SS. mpakyɛ owiee no, ɛna wanya papers no bi na yɛsan kɔ register no elit. Ɛmaa no twerɛeɛ. Okay. Nti ɔkɔtwerɛ wiei no na ɔkɔtena bɛrima so 2 weeks. Nam sɛ ne maame mma fa no nkɔ na ebia na wayera. Me ɔyera nso a mentumi. Yɛ nti meka sɛ ne maame de no kɔ seesei. Wawie SS, being it university, eh, training college, deɛ ɔbɛyɛ biara no wosan toa so hwɛɛ no. Mepa kyɛw, ɔde no kɔeɛ no, mewɔ hɔ na Menyaa call. Nti menyaa call no na mebusaa sɛ hwan a? Ɛna ɔse sɔfo. Ɛna mese sɔfo bɛn? Ɛna ɔse Maadwoa sɔfo. Ɛna mese adɛn? Ɛna ɔse Maadwoa nya nursing training mu kwan nti ɔbɔ me amaneɛ. Ɛna mese ah, na Maadwoa nya nursing training mu kwan a, sɛ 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 Maadwoa no na ɛbɔ me amaneɛ anaa ne maame na ɛbɔ me amaneɛ? Na wo a wobɔ me amaneɛ menim wo, ɛnɛ nso 419 foɔ adɔɔso. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa nsi hɔ ara na meka tee no. Nti na mehwɛ sɛ wɔn bɛfrɛ me aka biribi akyerɛ me. Wɔn nso ammɛka hwee ankyerɛ me, wɔn amfa hwee ankyerɛ me. Nti wo twɛn ara how many months? Ɔfrɛ wo sɛ Madwoa anya nursing training no a Madwoa no ankasa ne ne maame antumi anyɛ bold ammɛka ankyerɛ wo no, wo twɛn how many months? Oh me deɛ ɛfiri hɔ no na mammisa wɔn hwee, mantwɛn, manka hwee sɛ sɛ Nti wo twɛn ara menim kɔsii sɛ sɛn? ɛyɛ nokorɛ a anka wɔn bɛba abɛbɔ Me ba, nti wo twɛn ara kɔsii sɛn na wɔn ammɛbɔ wo amaneɛ? How many years, how many months? Oh sɛ me sesi bɛ ofiri me nkyɛn deɛ bɛyɛ 5 years, 6. Agya, nti 5 years, panin no bɛka kyerɛ wo sɛ ɔba no anya nursing training kwan a na wosusu sɛ ebia ɛyɛ fraudsters no, wo ankasa wofrɛɛ wo ba no bisaa no sɛ, obi afrɛ me sei o, na wo na wosomaa no, wofrɛɛ no? Mamfrɛ no na na menim sɛ biribi ni a, either sɛ ne maame no anaa ɔno ara bɛba abɛbɔ me Nti amaneɛ. maame no ammɛbɔ wo amaneɛ, wo ba no ankasa ammɛbɔ wo amaneɛ saa five Nti na menim years na sɛ wote ɛnyɛ hɔ gu nokorɛ. so Na menim retwɛn? sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nti 5 years no nyinaa na wo ba no ankasa da? Mepakyɛw daabi. Agya, kasa na mentie. Mepakyɛw daabi. 5 years woante wo ba no nka da, wo ba no amfrɛ wo. Agya metie Na me o. mpo mefrɛ no a ɔmfa. Nti 5 years woankɔhwehwɛ sɛ me ba no ɔte he, me ba no ɔyare, me ba no ɔyɛ adwuma, ɔyɛ dɛn na wadidi, woanyɛ ne nyinaa. Maame, mepakyɛw, wohu sɛ meka se akwadaa no ankasa ne maame no, megyaa no awareɛ no, na ɔne me yɛ aka. Sese maame no wagyae Mepakyɛw awareɛ mebɔ dada, wo. agya meba wo ba no atra 18 years o, Akwadaa wabɛtena no. wo nkyɛn kɔ, enti no wose akwadaa no woma ɔma obi frɛ wo sɛ wanya nursing Me, training. mennim sɛ ɔna ɔmaa no frɛɛ me anaasɛ. Ahaa, nti agya den ne si kwan sɛ agya a wawo wo ba, obi afrɛ sei koraa mpo a, ebi koraa na ɛyɛ kidnappers bi, enti nka wobɛfrɛ wo ba no abisa no sɛ sei na obi afrɛ me o, na nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu no, wotena ase ara 5 good years, Mese agya. me, mepakyɛw, mefrɛ no a ɔmfa. Wokɔhwehwɛɛ no? Ɛndeɛ mankɔhwehwɛ no. Ah, agya. Enti saa 5 years no mu ara na deɛ wobɛte ara ne sɛ wo ba no reware, obi na agye ne tiri nsa. Mente wo kasa o. Mepakyɛw, ae. Adɛn na time a ɔrekɔ school no a ebia no ohia wo sɛ agya being it afutuo, advice, sikasɛm mu, deɛ ɔbɛdie, n'anammɔntuo no, woankɔ o. But wotee sɛ obi ɔy ɛ ɛregye ne tiri nsa no, woaduru ha. Ɛna that time no, woamfa no ankɔ sɛ mehwehwɛ me ba, menhu me ba, mefrɛ no a ɔmfa. Adɛn na wantu saa anammɔn no? Mepakyɛw, me maame no na meka sɛ ne maame, ɔne ne maame nyinaa no, me no, wɔn ne me nka saa. Seesei maame no wɔ he? Maame no wawu. Owu da bɛn? Owu last year. Agya yɛ sure? Because menya information sɛ maame no wuiɛ 4 good years nie. Information a menya nie. 4 good Sɛ maame years. no wuiɛ 4 years, ɛkeka kɔ 4 years. Information a menya no. Ah, ɛneɛ ebia na me no anaa ebia na me na me werɛ fi. Agya, bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ paa. Because wo nsɛm no nsisi so. Ei, madam. Wo se maame no na ɛyɛ obstacle. Enti 5 years nie, wonte wo ba nka. Maame no wu da bɛn a wose one year. But me information a menya kyerɛ sɛ maame no wuiɛ no, ɛrekɔ 4 years. Na kyerɛ sɛ wo ba no koraa no, wonnim deɛ ɛrekɔ so wɔ n'abrabɔ mu. Menim paa, ɛna meka sɛ me Ɛwɔ sɛdeɛ kwan na na bɛn so? mehwɛ no. Na owie sukuu yi a ne maame bɛfa Enti no five kɔɛ. years nie no, deɛn na ɛrekɔ so wɔ wo ba no abrabɔ mu? Ɛnɛ biribiara nni hɔ. Biribiara nni hɔ, nti ne tiri nsa deɛ ɔbɛgye? Agya mebisa wo, yi ma no. 5 years firi ne nkwadaa berɛm, childhood, na wo sɛnde, menya aboterɛ, wo sɛnde sika yɛ different from sɛ wokɔhwehwɛ no o. Five eh, ne nkwadaa berɛm, kɔ hɔ a ɔsɛ ne maame, woankɔ ama no ampamo, ɛno nna nkyɛn. Wɔnyiniiɛ a ɔbɛtena wo nkyɛn, wo sɛ wayɛ nkwadaa bɔnesɛm, ne maame mmɛfa nkɔ. Sɛbe maame no na atantadeɛ sɛ no, nka yɛreka obi a wɔtumi tea ba nka yɛ agya. Enti wo ba ayɛ bɔne a sɛ maame bɛfa w'adeɛ kɔ but ɔyɛɛ papa deɛ a ɛyɛ wo dea. Yɛyɛ ne ho adeɛ a obi akɔ gyina agye ne tiri nsa deɛ wahu sɛ wowɔ ba 5 good years w'ani ahu ne da. Pakyɛw daabi. Nti wogye ne tiri nsa no ayɛ dɛn? Mebisa wo agya, ɛma ɔtiri nkɔyi ma no wogye tiri nsa no ayɛ dɛn? Budi, agya yima no, tire nsa no de bɛyɛ dɛn? Sɛbi me na mahwɛ no, na meka sɛ me yɛwoo no 4 months, 2, 4 days na yɛrefrɛ me wɔ Korle Bu. Korle Bu biribiara na metɔ. Me ara na mehwɛ akwadaa no. Wɔwɔ ne maame hɔ nyinaa mehwɛ no. Meba nti saa 5 years, meba o, saa 5 years wei na according to sources ne maame no afiri mu bɛyɛ four, maame no ayie wokɔ bi. Maame no ayie no deɛ, me maame no kwan a ɔde ma fa so nti ɔmo bɔ ma amaneɛ koraa mesi mi ntie. Nti ne wodam nyinaa na wo ne ne twema nso? Ee, na ma madam obi a nkɔ no nti mi num aduro awu me maame anim koraa na odi ma tɛm. Agya, wonim bibi, nka yɛde yɛni to wo sɛ ɔno nko ara na maame no woo no, nti nka wo ne panin a gya a nka wobɛtae wo ba n'akyi ama no ayɛ ne maame ayie o, wankɔ ayie. Mepa kyɛw, mebɔ o, na ma papa maame no na waware na waware. Me sɛ wotae wo ba akyi o, manka sɛ wotae abusua akyi o. Me sɛ wo ba, me sɛ wotae wo ba akyi ama no ayɛ ne maame ayie. Nti that time no, hwan na ɛboa wo ba no ma ne yɛ n'ayie? Kɔntɛ korɔ no nko ara na ne maame wo no? Ne papa, me sɛ ne papa no. Ne papa bɛn? Deɛ ɔne ne te no ɛne n'abusuafoɔ. N'abusua no mpo nyinaa, kwan a wɔde ma fa so no, sɛ meka sɛ meka a. Hello, good morning. Hello, Ɔbaapa, good morning. Ɔbaa wei deɛ, ma me one minute na me ne wo ni nkɔmmɔ, mesrɛ wo a. Mate aseɛ paa. Na Elizabeth Sogo na me ne ne kasa yi? Yɛfrɛ wo sɛn? Awuku. Adɛn ntia? Because wo papa Anku, wo papa wɔ ha, ɔse edin a ɔde too yɛ Elizabeth Sogo, nti adɛn nti na wo din no wasesa no, ɔbaa pa? Me din de Elizabeth Sogo. Me birth cert no, Elizabeth Anku na ɛwɔ so. Nti ɛma wɔn sɛ ɔde Sogo na ɛrefrɛ me. Sogo nyɛ me din. Agya, ɔse Sogo nyɛ ne din o. Mepa kyɛw, meto ne din Elizabeth Sogo. Nti owie school na ɔbaeɛ na mede no kɔ school na wasesa ne din no, ɛna ɛkɔ so a affidavit wɔ mekyerɛ mu kyerɛ brɛ ɛkɔ so. Ate. Ɔbaa Lizzy, ɔbaa Lizzy, mepaakyɛ, wo papa se yɛayɛ wo ho adeɛ, bɛrima foforɔ bi agyina agye wo tiri nsa sɛ ɔno ne wo papa. Adɛn ntia? Wafrɛ me, mese mewɔ adwuma mu. Nti Ɔbaa, na mesrɛ wo sɛ ma me one minute. Adɛn nti na obi na agye wo tiri nsa? Mewɔ adwuma mu deɛ, moyɛ no kora mente aseɛ. Wafrɛ me, wadi kan afrɛ me. Wo ne makasa. Wo se no ano no nti wobɛka biribi koraa de mebɛyɛ. Ɔbaa, mepaakyɛ, wo ne me Frempɔma akasa? Daabi, sis, berɛ bi na frɛ me. Enti adɛn na abɛka sɛ wo ne me akasa? Me ne wo akasa? Berɛ a no frɛ me no, sɛ wɔne me kasaeɛ nti wɔse wɔbɛfrɛ me akyire, nti mennim sesei na yɛrekɔ so. Mate. Wo papa wɔ ha na deɛ ɔka ne sɛ obi foforɔ agyina agye wo tiri nsa. Ɛyɛ nokorɛ? Mesɛ mewɔ adwuma mu sisi a nnipa wɔ ha, nti meka sɛ mekasa ɛyɛ nipa na ɛnyɛ yie ɔho, nti wɔfrɛ me ka kyerɛ me na mese mewɔ adwuma mu. Nti adɛn na wɔsɛ ka different thing? Moama adeɛ no ayɛ me confused koraa. Na kyerɛ sɛ producer nka nkyerɛ wo sɛ yɛfrɛ wɔ afidie so, ɔbaa? Wɔfrɛ me sɛ wɔne me di nkɔmmɔ ate, ɛno ano ne yɛka see no, nti deɛ ɛkɔ so biem. Mate. Ɛno nko adeɛ ne ɛfa kyɛ me. Na wo papa edi abene osi apene sɛ wahwɛ wo a ma woanyini, wo yɛkɔyɛ wo ho adeɛ a wante kuta me gyaa me. Ee Awurade, me wɔn na hwɛ me ma me nyini asɛ menya time nti ɛmo adwuma ma ama ntɛm yɛ sɛ ka mo frɛ me bɛyɛ Friday na mebɛhu sɛ so so ɔni ohu mi a obɛhu me deɛ a mekɔ me mehu ɔno hu me, mehu na mehu no, na ɔno hu me a ɔhu me, me mehu na mehu no. Wohu me a wohu me. Ɛnyɛ mepaakyɛ, ɔmɛba ɛnyɛ obiri, ɛnyɛ obiri yɛ boa na ɔba secondary school ɛna me mehu a mehu na time a na metua school fees ne ade no deɛ, wanka saa. Wotwerɛ yɛ a wantwa no, wotwerɛ yɛ a wantwa no, ɛnyɛ ɛyɛ na kɔ register wɔ elite. Hello. Ɛna ase me mehu a mehu. Na mehu me a bɛhu me. Na wohu a mehu no, woba fo so koraa manka nkyerɛ sɛ wo maame na mema ne wo na wonim na ɔse daabi, mankɔyɛ wo picture nkyerɛ wo sɛ ta sɛ ma na mede sika ma wo maame no, ɛna mema a ɔde picture no maa onipa korɔ sɛ ɔmfa mmɛkyerɛ me, ɛna me mehu a mehu. Mewɔ adwuma mu nti wo. Ɛna me mehu a mehu, me na mehwɛɛ wo saa, na wo maame nso me na mehwɛɛ no. Wo maame owura school mu koraa na ne papa wu, me na mehwɛɛ ne Manso Secondary School. Ɛdeɛ na mo yɛyɛ ma mo ɛyɛ mo fɛ. Wabusuafoɔ nkyɛn, ɔmo a ɔmo wɔ nkyɛn mpo na mehwɛ wɔn. Na ɛnyɛ wo na na menhwɛ wo. Ɔba Lizzy, mepakyɛw wo maame wuu da bɛn? Papa no se wo maame wuiɛ one year ni but mepɛ sɛ mehu. Ɔba mpakyɛw wo maame wuiɛ how many years nie? Ɔba Lizzy, mepakyɛw wo maame wuiɛ how many years? ni. Ɛna wo papa amma ayie no. Na ɔse wo nko ara na maame wo, hwan na ɛtae w'akyi ma woyɛ wo maame ayie? Ɔne tae m'akyi ma me m'abusuafoɔ ɛna me papa no a me ne no tenaeɛ no ɔno ara na ɛgyinaeɛ. Ɔno mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no asɛm bɛn na ɔka kyerɛɛ me? Ɔdi m'atɛm ne nipadɔm a dɛn na Ɔboa, maame wuiɛ no a ɔboa, dɛn na maame wu Nyame ne ɔnka m'adanseɛ nokorɛ. na nipa wɔ Akwadaa yi ɔnka nokorɛ te sɛ ne maame. Ɔboa, ɔboa me wo frɛ me ka kyerɛ me sɛ woka kyerɛ me na me medi w'atɛm. Ɛ wonkɔ asɔre anaa? Wonkɔ asɔre? Ɔboa, mese wɔamfrɛ me ammɔ me amaneɛ. Hwɛ, ɔma, ma, ɔpanin, ma, madam, deɛ nti a ne maame wuiɛ a na mese menkɔ, ne maame, ne maame wui, me na ɔbɔɔ me amaneɛ na mekɔ bɔɔ abusuafoɔ no amaneɛ. Mekɔ bɔɔ abusuafoɔ no amaneɛ no, time ɔhyɛeɛ a mekɔ ayie no, mefaa panin ne ne kɔɔ ayie no, yɛkɔeɛ no, yɛde yɛn nneɛma kɔgyaa, ntoma a ɛgu yɛn bag mu, yɛde kɔgyaa bi aba. Yɛkɔe maame no na ɔma bɔ canopy wɔ anim hɔ na yɛfrɛ no na ɔse yɛnhyia no hɔ. Yɛhyia no a yɛhyia no a me me ne no panin no tena ase no maame no baa hɔ no ɔgyina hɔ ntenten na ɔbusa yɛ amaneɛ na mese ah na adɛn nti na yɛfiri ɛkwan tenten sɛ aba na yɛgyina ntenten na wobusa yɛ amaneɛ ɛna meyii Ɔse ɔkɔɔ nursing training woanhwɛ no tie no wɔ hɔ. Nursing training manhwɛ no ɔno ɔbɛbɔ musa no sɛ ɔbɛbɔ mamaneɛ anaa ɔde pic ɔde papers bae wode papers ba sɛ wɔnya nursing training mu kwan wode papers bɛkyerɛ me ɛno deɛ mɛnka saa asɛm no sɛ woamfa wobu papa wobu papa na wodi ne ni a woanya nursing training mu kwan a ɛnsɛ papers no wode bɛkyerɛ me. Me me menkaa hwee nkyerɛ wo menkaa hwee nkyerɛ wo ɛka a mabɔ no ho nyinaa no bɛtua me ho ka ma me ɛka a mabɔ no ho SS pɛ wowɔ hɔ nyinaa me na mehwɛ wo na meka kyerɛ sɛ yɛwo wo 4 days ɛne yɛrefɛ wo Korle Bu ah wonim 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 asɛ wo maame na ɛnka nokorɛ nkyerɛ wo kɛdeɛ nti na aba mede picture kyerɛ wo no ɛdeɛ nti na aba mede picture kyerɛ wo no. Ɛna mese deɛ nti ɛna mede wo picture kyerɛ wo sɛ hwɛ na mehwɛ wo ɛna ama me mese ɔma mmra wo sɛ ɔma ama na mesɛ neɛ ɔmfa picture ɛma obi na ɔmfa nkyerɛ me wo ho yɛ wo nwanwa ma me ho nyɛ wo nwanwa efisɛ me mahwɛ wo wo deɛ sɛ menya wo hwɛ koraa bɛtua obiri yɛ buo sika no na fa wo ho hwan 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 mebusa wo nka hwan na gye wo tiri nsa Menim sɛ Hwan, wopɛ me ba. hwan na egye wo tiri nsa? Deɛ ɔgyina sɛ kunu a ɛmaa me maame no. Deɛ ne abusuafoɔ nnim Sɛ ɔsɛ sɛ wobisa ɔware na me. ɔnka, ɛna wakyerɛ onipa korɔ no. Mhm. Nti wɔn ɔnim sɛ ɛm asɛ menya adagye mma adwuma mu nti memma wɔn Madam, ɔboa. Wɔ me Me sɛ wɔn ɔyɛ ɔnka nokorɛ te wɔn sɛ ne ɔba. maame. Na ne Ɔbaa maame no Lizzy, ɔka nokorɛ anka agya megyaa no. meba, Ɔbaa Lizzy, Maame no ɔka nokorɛ anka megyaa no. Ɔbaa Lizzy, time a wo startee nursing training no, wote nka da? Mese menyaa admission Nyame ne m'adanseni ne me maame a me mehuu n'anim ase oo me frɛɛ mede sɔfo na me sɔfo frɛɛ no sɛ yɛanya admission na me maame te hɔ ɛna me papa ɔfrɛɛ no ɔse hello Mister Mister Sogoni ɔse ae na wo ho yɛ ɛna ɔse ae me ho yɛ ɛna ɔbisaa no sɛ wonim Adwoa ɔse menim Adwoa biara wonim Lizzy wo ba Lizzy menni ba bi a yɛfrɛ no Lizzy Nti hɔ ara na me sɔfo kaa sɛ, Ah, na papa a woka sɛ ne meka me papa no ho asɛm kyerɛ no da, na ɔnnim sɛ saa na ɔteɛ, kɔsi sɛ saa da no yɛfrɛɛ no a ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ papa no. Nti me, obi na ɔtua me admission maa me de me kɔɔ sukuu, 26 million, me mɛtumi asɔ nipa no nsa. Pɛpɛɛpɛ, na anka maame no mɛgyaa no, me ara na mekɔgyaa no. Ɛnyɛ ɔno na ɔgyaa me o, me ɔba nyaa me da, me ara na mekɔgyaa no. Ne suban te sɛ ne maame pɛpɛɛpɛ, wɔnka nokorɛ. Ɔboa ne me me hɔ me hɔ na sɔfo me hɔ na obi frɛ me menya kɔɔ no na me sɛ hwan na ɛfrɛ me ɛna ɔse sɔfo ɛna me sɛ adɛn ɛna ɔse madwa anya ɛɛ nursing training mu kwan ɛna me se na adɛn na ne maame wɔ hɔ na ɔno wɔ hɔ na ɔmo mo frɛ me na ɔna afrɛ me wo me ni wo. Ɛno ano no, manka biribi antia. Me, obi a ɔbɛka sɛ me, m'ano kasa mpo, ɛyɛ nkurɔfoɔ dɛ kɛkɛ, ɛna me mebɛkasa bɔne akyerɛ nnipa a mennim no. Ɔno, ɔno wamfrɛ me. Wɔn a wɔwɔ Fosu, n'abusuafoɔ a wɔwɔ Fosu na ɛbɛbɔ Nti wɔn agya wo amaneɛ. ba no amfrɛ wo a, woante? Ɔbɛ, ma, Enti madam, adɛn na mekɔyɛ woamfrɛ wo maame, ba? mekɔ nnɛ yie mpo, wɔnhwɛ m'anim, na ɛdɛn na Nyaboterɛ, mekɔ adɛn na n'ayie? woamfrɛ wo ba no sɛ ebia deɛ mate nie? Agya. Meba kurom hɔ biara a, na me meyɛ sɛ papa, meyɛ maame as papa ɛba asɛdeɛ ma wo man because na mate sɛ wo nso wompɛ me ba nso but na meba kurom hɔ Ɔboa, biara mebɛkyea wo. ɔboa, Papa bi a ɔhene ɔboa nka nokorɛ. Ɔhene Agyapong. Ei, na sɛ wo, wo, wonka nokorɛ saa? Wo nipa ko ɔtua me fees ma Ɛna me. meka wo suban ne wo maame. Wo nim nipa Ɛne ko hwɛ ɔtua nie, me fees ma ɔn me. sɛ na Wo meka nipa kyerɛ wo ko sɛ ɔtua bɛduru me baabi fees no, ma me. deɛ, kwan a wo maame de wo fa so no, so woanhwɛ nie a, daakye wobɛka sɛ wo maame How? Ebi na wode ogu so ka no. Ɔboa. Ne nyinaa ɔboa. Ɔboa. W'abusuafoɔ no, w'abusuafoɔ no, wɔn mo nim me ne wo ntam asɛm. Ɛdeɛn nti na mebɛgyaa wo maame? Nti wɔn mo, wɔn mo nim me ne wo ntam asɛm? Anaa wɔn nim me ne wo maame na ntam asɛm? Ɔbaa Lizzy meba yɛ din ma me agya wo ba no ɔte hefa sesei? Ɔbaa Lizzy gyina so ma me yɛ dinn me ba, wo ba no ɔte he? Me deɛ na menim sɛ ɔwɔ ɔne ne maame nom te Kumasi nti ɛne baabi Nti seesei ɔwɔ hefa? Lizzy gyina gyina so yɛ dinn Lizzy. Seesei a ɔkasa yi menim baabi ɔwɔ. Nti hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ obi agye ne tiri nsa? Kurom hɔ ara na obi frɛɛ me bɔɔ me amanneɛ. Nti obi frɛɛ wo no, wofrɛɛ wo ba no bisaa no sɛ, Sei na Mefrɛ no mate a o, na ɛyɛ ɔmfa. nokorɛ? Madam, Ka gu adeɛ no mu. mefrɛ no a ɔmfa. Mebaeɛ maka, mefrɛ no a ɔmfa. Ne maame line wɔ no hɔ. Ɔno ara nso ne line mefrɛ no ɔmfa. Line no koraa afei mefrɛɛ no no, ɔse mefrɛ wo se nyɛ ɔno a, na ɔde ama obi ne ɔne makasa. Wonni torɔ bɛn? Me mennim wo. Me mennim wo. Wo suban te sɛ ɔmaame pɛpɛɛpɛ. Hwan ne hwan? Ɔboa? Ɔboa, ɔnka nokorɛ. Ɔne ne maame nyinaa nka nokorɛ. Nokorɛ a ne maame nka nti na mekɔgyaa no. 95 mekɔgyaa ne maame mesum no 1.5. Wonim, wobɛhu sɛ sɛ ɔmaame no ɔnka nokorɛ nkyerɛ wo. Ɛfisɛ ɔnka sɛm papa mfa me ho nkyerɛ wo. Me megyaa no na ɛyɛ ne ya. Me na mede m'asɛm aba, na sɛ wo wonka nokorɛ, wonka nokorɛ kyerɛ wo maame. Na wo ba, wo ba, wo ba ne me, me, me maame wui, wo se wo maame wui one year ni, 4 years ni, na menyem, wonim baabi a me nenam, wonim baabi a me nenam, me Na kɔɔ sɛ, na sukuu, sɛ wo mmu me, meka kyerɛ wo wo ne wo Kumasi, maame no nyinaa mo mmu me. Na deɛ agya, obi a wɔmmu wo deɛ, obi agye ne tiri nsa a, sɛ nneɛ nka pɛ ɔbaa bi tenae. Ahaa, ɛno ano no, Agya, me koraa mente nti w'ase. ɛsɛ tiri nsa no wode yɛ dɛn? Dabi, nyɛ mate o, mebisa wo, tiri nsa no wode yɛ dɛn? Sɛ mente aseɛ sɛ me mahwɛ akwadaa na obi na bɛgye ne tiri nsa, ɛna meka, ɛno ho asɛm na meka no. Me na mehwɛ wo na ma mema ne wo bosome biara wobae meka kyerɛ wo nso momusa ne so manka nkyɛn sɛ na mehwɛ no a dabi sɛ maka kyerɛ maka na ebi ofi sɛ meboa wọn na na hwɛ wo wonka nokorɛ wo o Mr. Frimpong no koraa na wote ne nkyɛn wo maame wamfa ankɔ nkran wo maame sɛ na ɔsɛ ɔmpɛ sɛ mehu Me BEC Mister Frimpong Elizabeth Frimpong na ɛwɔ so. Kɔhwɛ so sisi a ɔmo a ɔmo nim sɛ me kɔɔ SDC wagya Madam me se ɔboa nea ɔka nyinaa ɔnka nokorɛ. Nti me me wie school no na Ɔnka me nokorɛ te sɛ ne maame. Hello Maame Lizzy, Yes. Me mma wo ne wo papa nyiyi ntoa so biem, wonim biribi? Yɛse yɛka biribi sɛ wonam ara na wo poli a wobɛte agyei! Ɛɛ yɛse mfomsoɔ bata nipa ho, ebia na problem a ɛbaa wo papa ne wo maame ntam a ɛde awaregyaeɛ baeɛ no, ɛno na ɛho yawdie ɛhyɛ papa yi mu, but ɔbaeɛ no obiara nkaa sɛ wo papa ayɛ adeɛ, me sei papa me bo afu wo papa paa, sɛ ɔne wo maame na anya a sɛbe ɛnyɛ wo na ɔne wo anya. Yes agya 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 wo ka sɛ wɔntua wo sika a me gyae case no wɔntua sika bɛn wɔn na kɔfa ne ho firi asamado baa wiase wɔte hɔ nom no wɔn na kɔbu atopa wo ne ho ɔsomaa sɛ wo ne bra asase so daabi me bisa wo ɔsomaa sɛ wo no wɔnsomaa sɛ wo no enti nka sɛ fa me sika brɛ me na kyɛ sɛ deɛ woka yi kura ma me hu sɛ sika nti na ade wo bɛyɛ aba ha. Deɛ woka yi, Lizzy meba. Ɔbaa Lizzy meba. Lizzy yɛ din ma me. Deɛ woka yi, Lizzy meba, Lizzy yɛ din. Deɛ woka yi, agya, ɛma mehu sɛ sika nti na ade wo ba no aba ha. Na wo a woabu atopaa wo ba, na wo ba no koraa, hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ baabi a ɔhyɛ no na ɔpɛ sɛ nka awo no? Hwan na ɛkaa saa kyerɛɛ wo? Enti wo na wafɔ so de no aba wiase, wansoma wo. Enti nka sɛ sika biara, ɛka biara a wabɔ no ɔno ɔmfa mma wo. Asomdwoeɛ na me mepɛ sɛ ɛyɛ adwuma wɔ agya ne ɔba ntam. Enti me yɛnka asomdwoeɛ asɛm na gyae fa me sika brɛ me fa me sika brɛ me no. Sika ɛbɛtoe, yɛbɛwu agya hɔ akɔ. Nti a maka sɛ meɛ ka a mabɔ no ɔne ne maame ho no na ɔmo Ɛndeɛ mmu me mennim mfa me o, nyɛ wo ne hwee me no papa, ei. me me Na maame ɔbɔɔ ka no me 4 years 5 years wante ne agya fa phone no to hɔ ɛboro 5 years me wante ne maame nka da o yɛɛ me ɔwareeɛ deɛ wahu sɛ obiara Ae de ɔba tiri wo nsa ayɛ waduru ha wɔn waduru ha ma Ɛneɛ wodeɛ Ɔbaa mefiri Lizzy mefiri ne nkyɛn hello 2017 ɔbaa bɛsi Lizzy nnɛ hello onim Mepakyɛw baabi a deɛ me menenam meka kyerɛ wo ne sɛ agya sunsum ɛkata ne ba so no matter what. Mate deɛ ɔka no ase but Sɛ ɛyɛ me ya sɛ aba deɛ ɔyɛ nyaboterɛ, me ne ɔbaa, me sɛ meyɛ sɛ mɛbɔ abaa me ba no amaneɛ o ɛda na nsuo mu m'abusuafoɔ sɛ deɛ di ɔyɛɛ me no mfie ha koraa ɛno no a nti na ɔmo ɛntumi nane dɛ nkyɛm. Wo Enti ne deɛ me papa na kyɛ nti nka ɔno ɔhu mehwɛ, me hwan na me gye mehu wo no tiri koraa nsa menhu no no? me mehu na menhu no Mam ɔno Lizzy, ɔno hwan na ɔno gye wo tiri nsa? me papa a me ne no tenaeɛ no Na kyerɛ sɛ wo ɔgyee maame no kunu na ɛgye wo tiri ae nsa? ɔno na ɛyɛ kuna ɔno na ɛyɛ kuna Mate ɔgyee na aseɛ, me ne menim na sɛ ɛfaanu no nyinaa ne wo papa nyina no yawdie bi wɔ mo ntam because ɛɛya sɛ wo papa te ase a wonwuiɛ na 4 to 5 years wonte wo papa Ɛboro nka. sɛ ɛboro 8 years 9 years mpo ɛyɛ 9 years asɛm ɔno Ɔbaa ɔno deɛ Lizzie emu ɔbɛwu ɔya, mefrɛ no na mewɔ 20 emu 21 ɔya but years deɛ meka ne me no mewɔ sɛ 33 o 33 years mfomsoɔ ɔnim me bata nnipa ho ɔnim me. enti fa wo papa bɔne kyɛ no why? Ma da me ma deɛ me papa yɛ me no ɔn me me fa no sɛ papa o sɛ ne ɛ ɔhene Agyapong Honourable Kennedy Ɔhene Agyapong na ɛhwɛ me nursing training me ba hɔ na me ba hɔ biara bɛtea wo me papa ntumi amusa me nti nursing kɔmfo nti fɔ so obiara nim sɛ mekɔ nursing training Ɔboa, obiara nim ɔboa ɔnka obiara nokorɛ. nim obiara Ɔnka nim na nokorɛ me te ba sɛ kɔ ne maame nursing na me ba pɛpɛɛpɛ. hɔ bɛgye fees Na o hwɛ yie, na me ba hɔ bɛgye wosua fees o. na wosua wokasa ma ka nokorɛ. Wo deɛ wobɛtumi afrɛ Akwadaa wɔn ketewa na wo wokasa a womfa nokorɛ nka nni kan. wo wobɛbisa Wode nkontompo na adi w'abrabɔ mu kan. Nti wo nnoɔma nyinaa Ɛnneɛ hwɛ no yie. Mebusa w'ase da biara. Hwɛ no yie. Mefrɛ Fosuo a mebusa w'ase da biara. Obiara nni hɔ nom afrɛ wo, Me papa wo ɔbɛka yɛ. kyerɛ me. Me papa wo yɛ. Hwɛ no yie. Me papa wo yɛ. Mebusa da biara. Ɔboa. Kofi bɛka ma na. Me se woyɛ akwadaa na wokasa mu a, ka nokorɛ. Akwadaa nsɛ sɛ ɔde nkontompo hyɛ abrabɔ ase. Meka kyerɛ wo, da bia meka kyerɛ mmeranteɛ ne nketeesia. Ɔboa. Kyerɛ dɛ fosuo no bu n'ase ankasa, papa no amu ase wɔ fosuo. Suban a oyi no adi wɔ fosuo. Hyɛ da frɛ no bisa. Me, me, m'ani, me, me ankasa no, ɛyɛ me nkoa nti, meyɛɛ m'adwene sɛ memfii hɔ biara. Mede Nyame pɛ na ɛnam. Nti me maame wui 4 years ni. Wɔn sɛ me sɛ deɛ na medi. Ma, ma, mawo o, me ba no rekɔ 4 years ni. Ɔnnim deɛ, baabi a me nenam. Kumasi no a ɔka no, ɔnim baabi a mete. Nso me, mɛtumi akyerɛ baabi a me maame te. Me papa te baabi a sisi a. Me, meba hɔ, metwam, menyaa Cape Coast, metwaa mu baeɛ, mehuu sɛ wogyina hɔ. Yɛ na me sɛ, ah, me papa so ate papa. Ɔdi hwan ho nkɔmmɔ? Wodwene me ho fafiri ɔma me ɔboa mofrɛ ne ano ti na ɔdwa n'anum no. Ɔnka nokorɛ kitikiti sɛ mpo. Ɔno ɛna ne maame, suban a ne maame wɔ mu ara no no. Hey, maame yɛ hunu amane, agya. Ɔhunu amane. Maame yɛ hu amane, Na sɛ ɛno na ɔde awo ne ba. nya Na sɛ ɔkɔtɔ asomdwee. ɔnoa no ba. Kɔtɔ ɔnoa no ma. Ne torɔ no, ɔno ɔdi bi no. Ee, mama nka mama. Me nipa brɛ o. Ɛne ɛhɔ amaneɛ deɛ wahu bi. Ɛfisɛ mɛ mabrɛ ne nsa, wabrɛ me. Abrɛ me ba no ho. Wa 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 wayɛ nipa, wofiti anaa ayɛ nipa. Mennim, wo ne me maame asɛm deɛ mennim ho asɛm. Wɔn mmienu asɛm, mehyɛɛ da bisaa me maame sɛ deɛn na ɛkɔɔ so? Obi yɛ nua no, wo papa koraa mebaa wo nkyɛn, wo na Na sɛ nkurɔfoɔ wonim nea ɛkɔɔ so a, kyerɛkyerɛ me na mesɛ me mebɛhwɛ ɔbaa papa, me megyaa na w'aware a, mebaeɛ, mentɔn wo me ma wo na ba. metenaa kaa mu. Menka wo ho asɛm Kofi me nkyerɛ nua wo ma panin wo no, maame ho maame asɛm frɛ no, nkyerɛ wo da. Na Kofi menyɛ nua deɛ panin ɔyɛ no mpo a sɛ frɛ nka no, wonim. Ɔbaa Lizzy sɛ sɛ wowɔ Sɛ ne maame, he? me na mede kɔ, me na mehwɛ ne sika no sukuu. Agya, Ɛna mewɔ adwuma mu. Ɔbaa Lizzy mpakyɛ wowɔ kuro bɛn so sesei? Mewɔ Kumasi ha yi ara. Mate, wowɔ Kumasi ha yi a, yɛbɛtoa so ne wo akasa na yɛne wo ahyia, wai? Ba sɛ moanyɛ adeɛ o, mesrɛ mo mfa Ɔbaa kyɛ me. Lizzy Sɛ ɛna nka meka mopɛ sɛ me me Wo me moanyɛ deɛ ade, wo na abɛkyerɛ wɔn deɛ ee wɔnyɛ. agya me me deɛ producer menim sɛ producer ayɛ Ɛna n'adwuma mekyerɛ Daabi, sɛ Ɔbaa na Lizzy mese wo mu hyɛ da deɛ frɛ hwee me no. deɛ mese hyɛ ɛntwa da yɛ bia fa me kyɛ me papa me me menim papa. sɛ producer aka akyerɛ wo sɛ yɛreba mframa Daabi, mu wai daabi, daabi, wanka biribiara. Ɛno ara nso ɔne me kasaeɛ Ɛno na ɛna meka mekyerɛɛ sɛ m'asɛm mu me me kyerɛɛ no. Frimpong a mete ha yi obiara ne n'adwuma producer adwuma no no sɛ ɔbɛyi Okay. wo asotire sɛ yɛde wo kɔ mframa mu enti Ah, mennim wanka ho ankyerɛ wo a ɔbaa fa kyɛ me wai Mate a, mate. Medase nti yɛbɛhyia wai. Wai. Meda ase papaapa. Nti agya, yɛbɛhwɛ na yɛ yɛne Lizzy ahyia. Yɛbɛto nsa afrɛ no na wo nso woaba abɛhyia no but ma menka nokorɛ nkyerɛ wo, woanyɛ adeɛ sɛ agya. Sɛ wo ne maame no wɔ problem, deɛ meka kyerɛ wo no no, me he, menka nsi w'akyi da. Me na me mehwɛ W'anim akwadaa na no mɛka akyerɛ, biribiara no. agya, wohwɛ wo ba, ne maame awu 4 to 5 years nie, woammisa sɛ me ba no, ne maame wuiɛ no, even trauma a ɔfaa mu, ɔno nko ara na maame no woo no o, Sɛ na woammisa meka no kyerɛ no sɛ hwee, suban a wofrɛ no maame sɛ no wɔmpeke ɔwɔ mu a, no, ɔboa. woantu anammɔn, meba nya aboterɛ, woantu anammɔn ankɔhwɛ sɛ me ba no sɛn na ne tebea mu teɛ, ne maame wuiɛ koraa mpo no, wadwen ho yare, maame no wuiɛ hɔ ara na ɛhwɛ me ba no, woanyɛ ho hwee o, yɛgyee ne tiri nsa deɛ waduru ha, ɛndeɛ woayɛ adeɛ sɛ agya, wote hɔ no woayɛ adeɛ. Hwɛ akwadaa no, mese me na mehwɛɛ no firi 4 years ni wate ne ahyɛaseɛ nka, meba kɔsi. 4 years, 5 years wate ne nka. Sɛ akwadaa no, ɔno ɔka sɛ ɔ me me Woanyɛ sɛ ɔba adeɛ. frɛ ɔfrɛ me no ɔboa M'ani me kura mefrɛ no agya koraa me ɔmfa. m'ani awu ama Na ɛnyɛ wo. na meba ha koraa, w'ani awu ama me. M'ani awu ama wo because 5 years woante wo ba nka o, ba wote sɛ Dabi, na waware, mente ne obi nka nti ate, mmere tenten na obi wadi agye ne tiri nsa mfe a, dodoɔ a ɛno wadi ne ni deɛ wodi 5 years na amirika. mente ne nka a, ɛha mo. Ka gu adeɛ no mu. Ɛna ɛha wo. Ka gu adeɛ no mu. Ka gu adeɛ no mu. 5 years wonte wo ba nka woyɛ proud. Ɛna ɛha wo. Ɛha me because saa 5 years no wotu anammɔn Deɛ ɛsɛ kɔhwehwɛɛ sɛ no. meyɛ ma no biara, mede Meba sɛ o, meyɛ o. 5 years no wotu anammɔn Wɔde kɔhwehwɛɛ sɛ no mankɔhwehwɛ no sɛdeɛ nti no. nnɛ wohwehwɛ no yi a nka ebia Mankɔhwehwɛ no wohuu no. nti na sɛ mo se me manyɛ adeɛ yɛntwa so. Yɛntwa so. Yɛntwa so sɛn? Ɛfiri sɛ me no Yɛtwa deɛ so me na ɛyɛ mayɛ anka no wotwa so nka mayɛ ma woannu ha. n'abusua mu no mayɛ abusua no nyinaa no ɔno koraa no Ɛnyɛ ɔnyɛ ne fɛ. abusua no asɛm na yɛka, wo ba yi na yɛka n'asɛm. 5 years woante wo ba nka o. Na mente ne nka akwadaa Obi a gye ne wanyini tiri a nsa deɛ ɛneɛ yɛbɔ neɛ. bra me po me papa po anhwɛ me nti me mahwɛ no aduru saa a Ɛneɛ ɛnyɛ gyaa no ma ɔno. no nkɔ ɛ. Ɛneɛ mante mate. Ɛneɛ gyaa no ɛ. Mate. Ah agya, elder. Ɛyɛ asɛm. Ɛɛ, ɔhu sɛ ɛduru baabi a, ɛɛ, sɛ kraman ba wo fie, ɔhu, na wonim kraman no wura, na sɛ kraman no wura no ho yɛ wo ahi a, wotumi de ne ho ahi bɔ kraman no ma wode ahometeɛ bɔ no ma kraman no nso koraa anka ɔnyɛ wo hwee no, wobɔ ma wobɔ no. Seesei asɛm a yɛreka seesei yi, nokorɛ ne sɛ, ɛɛ, Owura Patrick, ɛyɛ Bra Kwame, ɛɛ, Bra Kwaku, okay, Bra Kwaku, ma yɛnka nokorɛ nkyerɛ wo. Mfomsoɔ bebree na woayɛ. Mfomsoɔ a woayɛ ne sɛ wode wo ba no a wo ne no tena woo akwadaa yi, ne ho ahi asɛe akwadaa yi. Wo ba no abufuo a wanya wɔ ne ho nyinaa yɛ ne maame, sɛdeɛ ne maame teɛ, sɛdeɛ ne maame teɛ, sɛdeɛ ne maame teɛ. But akwadaa no deɛ, ɔnyɛ hwee. Wo ba no ne wo nni asɛm. Ne maame na ebia ɔde ateetee waree woɔ sɛdeɛ woreka w'asɛm yi, sɛ anka woreka w'ano aduru awuo, but akwadaa yi deɛ ɔnyɛɛ wo bɔne biara. Ɛnde akwadaa a ɔnyɛɛ wo bɔne na wode ne maame ho ahi de ata akwadaa yi, Ɛhɔ ne ne me haw, me haw yi. Manfred Mpɔmaa nokorɛ ne sɛ, yɛnka nkyerɛ bra a, ɛkwan a ɔfaa so a, sɛbi, baabi a awerɛhoɔ paa ne sɛ, maame yi awu, na wo ne no atwe manso ara ma maame yi kɔ asamando, ama ne wuo akyi nyinaa, n'ayi ase koraa na wosɛ menkɔ, berɛ a wo ne no wɔ ba. Ei! Bra! Enti wo dwen ho koraa sɛ elder me ba no resu koraa hwan na ɛbɛsɔ me ba no mu wo dwen ho hwan na ɛbɛkyekyere me ba no werɛ. Yɛmfa asɛm nhyɛ Ah. yɛn mu nkɔduru saa mpɛmpɛnsoɔ no. Sɛ wode asɛm, obi yɛ wo adeɛ na woma yaw no boro so akɔduru baabi a sɛbi nipa no awuo koraa na woda so dwene yaw no ho a, ɛyɛ serious. Aw, yɛse biribiara koraa twa toɔ, biribiara ntwa no ɛyɛ owuo. Enti nka owu aba no, nka wɔ sɛ nka wo forget nea ɔbaa no koraa yɛɛ wɔ na wokae sɛ ɔbaa yi me ne no wɔ ba. Ɔn, sɛ yɛreka nokorɛ wɔ mu paa kyerɛ papa yi a, deɛ ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ ne sɛ, deɛ ɔyɛɛyɛ koraa ɛyɛ mfomsoɔ baako koraa ne sɛ maame no wuiɛ a wankɔ ayie na wankɔhwɛ ne ba no akyiri akɔ. Ɛna ɛno nso akyi no, ɔbɛyɛ ma wahu sɛ secondary school deɛ wahwɛ no, wabɔ mmɔden agya w'asɛdeɛ no no, wayɛ wo fam deɛ, na mmom ɔrekɔ nursing training no, wɔbɔ wo amaneɛ. Ɛdeɛn na woyɛeɛ? Na ɛno akyi no a woantumi antu anammɔn no koraa no, wohwehwɛɛ wo ba no akyiri akwan. Sɛdeɛ akwadaa yi bɔ yɛn amaneɛ sɛ bɛyɛ mfeɛ 8 ni no, wo koraa deɛ wose bɛyɛ mfeɛ 5 a sɛn na wonte wo ba no nka, but ɛnyɛ as a father. Na hefa na wo ba no da? Hefa na ɔdidiɛ? Hwan na ɛhwɛ no? Ne maame nte ase. Woantumi ankae wo ba yi. Oh, na yɛ na duru baabi a nnipa nyɛ adeɛ kwa o. Manfred Poma, akwadaa yi a yɛreka yi, wɔwɔ n'asɛm o. Deɛ nti a wɔgyina so a wɔama obi mmom na agye ne tiri adeɛ no, akwadaa yi wɔwɔ nyinasoɔ bi o. But ɔno nso abufuo nti no, ɔnnya adagye nkyerɛ n'asɛm mu nkyerɛ yɛn. Ɔwɔ nyinasoɔ bi na Abufuo nti. Ɛhɛn, ɔn sɛ, Sɛ sɛ ɔbɛnya wamfrɛ adagye me ade mu deɛ, no, ɛhɛn, ɔkeka nsɛm bi saa. ɔbɛnya adagye akyerɛ mu no, ɔno nso Woto wo abufuo bo hyɛ ne mu. ase na woma nkyerɛmu a, anka ɛbɛma yɛate wo ase. Ebia wo koraa no, ɛkwan a wofaa so a ebia woma obi mpo gyee wo tiri adeɛ no, anka yɛbɛte wo ase. Na mmom deɛ ɛya mmom paa papa yaw paa mmom deɛ fa to afɔ mu sɛ wawo ba paa na wahwɛ no na akyɛ obi agye ne tiri adeɛ deɛ ɛwɔ nso sɛ ɛyɛ asɛm kakra o. Na me agya agya a wa wa wonte wo ba nka 5 years ɛnfa wo ho yɛgye ne tiri nsa deɛ ɛfa ho. Ɛɛ na nya ne yanko. 5 years yɛgye ne ne tiri nsa ɛfa ho. Ɛya papa Hyinap no deɛ yɛ den. Ɛya Wokɔ no. papa sɛ waa wayɛ ayi na ayɛ Sɛ ayi ɛne ɛntwa so. Na ayɛ ayi na obi ayɛ ayi, ɛnyɛ yi sɛ saa o. Maame mama, hwɛ sɛ wode wo ho hyɛ papa yi shoe mu a, ɛna fam saa o. Akwadaa yi paa wɔsi yɛwɔ no foforɔ no, wɔsi yɛgye no to hene mpo na ne nyinaa akyi wɔtena ase bu nkontaa emu fat. Akwadaa yi nso ahɛda akyerɛ ne papa o. Wɔsi wɔde sɛ Lizzy ɔho Lizzy wakyerɛ no ɔho. Mmaayewa no bi nso wɔ saa adwene yi sɛ wɔnhwɛ me deɛ a, ɛnea wɔn nso wonyi nni. Ah, na wɔnhwɛ me a, wobɛpɛ deɛn na adi? Ɛno bi na wayɛ yɛ o. Ɛɛ. Ɔse sɛ woanhwɛ me deɛ a, ɛneɛ na. Yɛse deɛ yɛguo ne yɛtwa, na obi nwu maa mɛtwa. Na mmom deɛ nka mɛsrɛ ne sɛ Lizzy nya aboterɛ na nka yɛnhwɛ sɛ ne kunu no ɔse ɔyɛ bɔga ho adeɛ yɛyɛ no mmienu ɛnyɛ hwee, ɔmmɔ mmɔden a na nka ɔbɛyɛ baako nso ma papa yi na. Ɛmfa, yɛnyɛ ho adeɛ mmienu wɔ wiase. Ɔse. Yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ mu, yɛn, but wonim, Elder, nokorɛ bi nso wɔ baabi a, agya yi a ɔgyina gye akwadaa no ti nsa no, na ɛwɔ sɛ akwadaa no na yawdie wɔ ne mu a, ɛwɔ sɛ nka sɛbe agya no kyerɛ abaayewa no nyansa. Hwɛ, Sɛ maame fam a. papa a wɔwoo wo te ase a, anyɛ hwee koraa no, wodeɛ fa no bra. W'agyanom, yɛte hɔnom agyanom mmienu, Mmienu ne a, yɛgye tiri nsa, ɛnsɛe ɛnsɛe hwee, hwee, ɛsi daa. Na nka ayɛ Enti saa papa fɛfɛɛfɛ. no mmom na ɛsɛ nka ɔno nso so tu ne ba Lisbeth fo Hwɛ, wɔ ɔn, saa ma, kwan maame no fam so. a, asɛm a woreka yi, tie. Afotuo no wɔ hɔ, na yɛ a na ɛduru baabi a, nnipa de abufuo yɛ adeɛ o. Akwadaa no baa ɔno n'abrabɔ mu, ɔno nso bu nkonta no ara no, ɔhuu no sɛ ɔnni agya. Ɛna deɛ Lizzy nso reka no, ɔrepa akyerɛ sɛ papa yi ka kyerɛ no sɛ ɔmpɛ ne ba. Enti ɔno ɔnam hɔ no, ɔnim sɛ ɔnni agya. Ɛno na ɔgyinaa so no o. Asɛm yi nyinaa ni. Asɛm yi nyinaa ni. But na ɛwɔ sɛ nka step father no kyerɛ no saa nyansa Deɛ no. woka no, ɛte saa. Yes. Ɛda menim Na obi a ne ɛhɛn. papa anhwɛ no, na ɛduruu time a ɔrebɛware, papa a ɔne no tenaeɛ a ɔhwɛɛ no na ɔkɔɔ ne nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ merebɛware, na kente nie, mepɛ sɛ wo na wogyina mu gye me tiri adeɛ, ɛna ɔse daabi, amammerɛ, yɛnto Yɛnto ntwene. ntwene. Ɔkyerɛɛ abaayewa no nyansa ma akwadaa no de yawdie ma ne papa bɛtenaa ase. Ɔtɔɔ kente no mmienu because papa no a ɔhwɛɛ no no wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Enti ɛɛ yɛsɛ obi fom ko a Ɛnka, na ɛnka, fom nwa. ɛnka deɛ woreka Saa yi, na ɛsɛ nka ɛnka ɛmfa ɛyɛ. papa yi mmɛtena ha. Yes. Deɛ woreka yi, ɛkɔɔ saa a, Na ɛnka asomdwoeɛ ɛmfa papa aba. yi mmɛtena ha. Bosome so na Lizzie amma papa yi 1 cedi koraa a, ɛndeɛ ɔno ara n'asɛm. Ɛnha But no. tire nsa no nko ara deɛ, na ɛwɔ sɛ nka step father no Agya mmom na gye tiri nsa. wotumi kyerɛ no saa nyansa Na no ma mmom no frɛ ne agya papa nso no. a waba nso deɛ, Agya na gye tiri nsa, na mmom agya a wanhwɛ ba deɛ, wogye tiri nsa a, na ayɛ biribi ɛwɔ hɔ. Na mmom mmom maame bɔ wara roma sɛdeɛ waka no, ɛyɛ yɛwie a yɛbɛtena ase, yɛbɛfrɛ akwadaa no, ababaa no na waba. Ne papa yi nso yɛbɛhwɛ na aba afisɛm so yi deɛ, yɛbɛboa ma asomdwoeɛ aba. Meda ase. Medase. Maame ɛte sɛn? Nyame adom o. Yɛfrɛ wo sɛn? Pakyɛ yɛfrɛ me Juliana Owusu. Maame Julia, anɔpa yi? Pakyɛ anɔpa yi deɛ bɔkɔɔ. 2016 na mehyiaa blɛɛ bi a yɛfrɛ no Kwame, na na afei nso hene akolaa na ɔyɛɛ sɛ ɔne me bɛtena. Nti me ne no tenaa 2016, 2017 na nyinsɛn baeɛ, 2018 na mekɔwoeɛ. Nti menyaa 3 months na ɔbɛto akoraa no din no, ɛne m'abusuafoɔ bisaa no sɛ dabɛn na ɔbaa bɛyɛ me ho adeɛ. Ɛna ɔse Nana atu kwan. Enti Nana ba a, Nana sɛ ɔba abɛgyina mu ayɛ biribiara. Yɛahwɛ anim a, wamma ammɛyɛ. Me ne no atena ara bɛsi saa mmerɛ yi. Ma ɔgu mmaa so saa ara, nkurɔfoɔ ka kyerɛ me, ebi bɛka kyerɛ me maame sɛ ɔgu mmaa so, ɛso ne nyinaa mu no, medi n'akyi. Ɛbɛyɛ one year ni, ɔmfii me nyɛ me hwee. Ɔnyɛ me hwee, me deɛ mefiri sɛ bi a sika na ɔnni. Bɛɛma no hyɛɛ mmaa asɛm ase bɛyɛ how many years ni wo ne no tenaeɛ no? Ɛmfa sɛ me ne no wo wieɛ no. Mo tena how many years? Mo atena how many 10 years? years nie. 10 years nie, ogu mmaa so for 10 years ne nyinaa. Mpakyɛ ae. Ɛna still ɔte, wonim sɛ HIV wɔ hɔ? Mibisa wo. Mpakyɛ menim sɛ. Ɛna still 10 years, ɛma asɛm up till now. Matena ho saa 10 years. Mate, baa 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 baa, bɛɛma ayɛ so de abɔ sɛ ɔba no ayɛ adeɛ. Emilia Ofosuhene Asantewaa, momfa mmra na menkɔ. 10 years relationship so. Deɛ nti a ɔwɔ ha no, mewie a, wo deɛ mɛsan aba mo nkyɛn. Ɔbaa pa, kyerɛ sɛ wo ne bɛrima no atena 10 years, ɔde mma asɛm na ɛtetee wo. Deɛ na asie? Ɛbɛyɛ one year nie deɛ, maa wayɛ ne ho style, menhu deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Nti bɛyɛ yi ni akwadaa no kɔɔ no hɔnom, me ne akwadaa no na ɛkɔɔ no hɔnom, me ne no wɔ ba 8 years, me ne no na ɛkɔɔ no hɔnom. Nti me me deɛ mesan baa fie, ɛna akwadaa no dii bɛyɛ 4 days hɔ. Nti akwadaa no bɛ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ, Julie, mekɔɔ daa hɔ no, daa busaa me sɛ, ɛyɛ a wode bɛrima bɛda dan mu hɔ? Ɛna me sɛ daabi. Ɛyɛ a wo so wokɔda bɛrima hɔ? Ɛna me sɛ daabi. Me nso mewɔ adamfo, m'adamfo nyinaa yɛ baako pɛ, ɔno no hɔ na ɛyɛ a mekɔ. Ɛna obusaa akwadaa no sɛ, na ɛboa ase hɔ na ɛyɛ a mekɔ no, hwan hɔ na mekɔ? Ɛna akwadaa no sɛ, ɛyɛ a ɔkɔ n'adamfo hɔ, na ɔsɛ n'adamfo no ɔbaa anaasɛ bɛrima? Ɛna ɔsɛ ɔbaa. Ɛna ɔsɛ ɔpapa anka hwee bio. Nti saa ɔpapa ɔpapa no atwa ntorɔ ato akwadaa no sɛ akwadaa no se ɛboa ase hɔ na mekɔ no, ɛyɛ bɛrima hɔ ɛna mekɔ. Nti 10 years nie no, wɔntumi ne me ntena biom. Ɛsɛ wɔkeka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔbɛwale. Me nso so, mepɛ sɛ wɔgya me kwan. 10 years na me ne no atena no, so ɔbɛwale a, me mensi ne kwan sɛ ma ɔnwale. But 10 years nie no, wɔnya me kwan na menkɔ. Wo ne aberanteɛ no atena 10 years, mo ntam tee bɛyɛ sɛn ansa na wote sɛ ɔbɛware? Yɛn ntam nte, ɛnnora ne naawɔtwe nko ara na wɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no se, wɔbisa akwadaa no sɛ boase na mekɔ no mekɔyɛ dɛn, akwadaa no se mekɔ bɛrima hɔ. Na woyɛ a na boase wokɔyɛ dɛn? Maa m'adamfo baako pɛ, mekɔ, me ne obi kɔyɛɛ twɛw adwuma nti me mekɔtoo girl no wɔ hɔ, ɛna me ne ne faa adamfo nti yɛgyaa twɛw baa no, nti ɔnya nsu paa na ɔkɔ a na wafrɛ me, ne yɛn mmienu nyinaa yɛkɔ. Yɛbɛdi buronya no koraa na ɔtu firi boase hɔ bɛsi nnɛ, mennim baabi a. Wo ne aberanteɛ no, hefa na na mote? Mpakyɛ ɔno ɔwɔ Fenso New Town, Fenso hene fie hɔ, ɛna me nso me ha da wɔ Mpɛhe. Deɛn nti na 10 years no nyinaa woanyɛ wo ho adeɛ? Akwadaa no nyaa 3 years na ɔbɛto ne die no, mpanimfoɔ no bisaa no sɛ dabɛn na ɔba abɛyɛ me ho adeɛ, ɛna ɔse Nana atu kwan, Nana sɛ ɔmmra mmɛto die no nti Nana ba a, ɔno Nana aba, bɛn? Mpakyɛ Nana Wiafe, saa time no wɔ Mfilim. Ah ok, Ɔfenso hene a sɛbe ɔkɔ akura, Mpakyɛ ae, saa. Nyankopɔn mfa Nana kra nsie. Eh, ɔno na nka ɛrebɛgyina mu ayɛ ho Saa adeɛ na no bɛrima anaasɛ? no ɛkaa sɛ Nana atu kwan. Adɛn ne ba no no? N'akwadaa. Ɔne Nana ɛteɛ. Te sie nyina hɔ ara na ɔda so. Aberanteɛ no firi he? Mpakyɛ ɔyɛ Silemuni. Ɔfiri he? Ɔfiri Manka sɛ ɛdeɛn ni o? Ɔfiri Ɔfiri Silem, he? Esilem. Esirem yɛ mantam o. Bɛrima no firi kuro bɛn so? Mepakyɛ kuro no deɛ mennim. 10 years. 10 years. Wo se yɛfrɛ wo sɛn? Julie. Juliana. Bɛrima no nso de sɛn? Kwame. Kwame deɛn? Jatoat. Ɛdeɛn? Jatoat. Kwame Jatoat. Ɛna wo ne no atena 10 years, wonim ne kurom? Mpakyɛ daabi. Ɔde wo akɔ hɔ da? Ɔno ankasa koraa ɔnkɔ hɔ. Na ne maame mo ɛ, wɔn wɔ he? Ɔse ne maame wɔ Adwira. Woakɔ ne maame nkyɛn da? Mpakyɛ daabi. Phone so na me ne no akasa but menkɔɔ Ante hɔ da. kentene wo kasa gu adeɛ no mu ma me, why? Mpakyɛ ɔmaame hɔ de menkɔɔ hɔ da. 10 years no nyinaa wonya nhuu ne maame da? Mpakyɛ daabi. 10 years no nyinaa no, ne nua mo, ne papa, n'abusuafoɔ. Ne nua mo de menim wɔn mo. Ba ne maame ankasa Ne deɛ wonim maame a no, menim no, deɛn mpakyɛ. ntia? Mpakyɛ ɔmfaa me nkɔɔ hɔ da. Na wo a woaka sɛ ɔmfa wo nkɔ? Mepakyɛw menkae. Ah! Mente aseɛ o. Na kyerɛ sɛ yɛse ɔbaa a ɔba awareɛ ase a ɔbɛtena ase akyɛ no, ɔtu bankye a ɔdua. Enti wo no obi a na wonya w'adwene sɛ wopɛ sɛ gya toat ware wo. Enti wo ne bɛrima atena for 10 solid years, ɛba aba mu o, mpena twe o. Da koro koraa nni hɔ a waka akyerɛ no sɛ gya toat, baabi a wo maame wɔ no, fa me kɔ na menkɔhu wo kurom. Na ɔfe nso ha deɛ wobɛsom yɛ. Ɛkɔba sɛ ebia wokɔ wo nkyi na mehu wo a, mahu fie a mɛwura mu. Woanka bi da. Mpakyɛw daabi. Ɔno no ɔnkɔ ɔnhɛ da nkɔ ɔmaame hɔ nom saa sɛ efie hɔ no ara na ɔde wɔn ayɛ ne ho biribiara nti hɔ so de ɔde makyea wɔn nyinaa. Ah Auntie Julie Auntie Julie, bɔkɔɔ. Deɛn na ɛsiiɛ a bɛrima no wofirii ne nkyɛn kakra? Memfiri ne Wo se nkyɛn. one week nie, deɛn na ɛsii mo ntam? Sɛ yɛ, me mente New Town hɔ bi. Waha adan ama me wɔ Mpɛhe, nti a mefiri hɔ na ɛkɔ New Town hɔ no. Aha, nti ɛnora ne naawɔtwe na me ne akwadaa no kɔɔ hɔ. Na wɔse wɔayi foosu ama akwadaa no, nti mɛsusu nhwɛ. Nti yɛsusu wieeɛ no a merefa kaa aba no, Maame bi so te fie hɔ nom, yɛfrɛ no Maaya. Nti ɔbɛtoo me kwan ho na ɔse, mehuu wo akyɛ o, woayɛ kama paa. Ɛfiri bɛɛma no ano ɔse, aane, sɛ wawale. Ɛna mese, ah, me ne wo na ɛte, da bɛn na mewaleɛ nti ɔmaa me bo fuu wɔ kwan mu hɔ pɛɛ, nti ɔno deɛ wɔyɛ no ɔse Nana Hemɛ bɛkɔ, ɔno nso na ɛnoa Nana Hemɛ aduane, nti ɔkɔnoa Nana aduane. Ɛna ɔno ɔgyaa me ne maame no hɔ wɔ kwan mu hɔ kɔ, ɛna maame no se deɛ ɔɔyɛ no 10 years nie deɛ ɛnyɛ kolaa, sɛ ɔhwɛ no ɔmpɛ me, na wanya ɔbaa foforɔ a, ɔnya me kwan. Na ɔno deɛ ɔnwale na waleɛ. Ma mpakyɛw ɛno nti a me Kyerɛ sɛ baeɛ. ɔnyaa ɔkwan sɛn? Mpakyɛw ɛyɛ 10 years no mɛgye no 500 million. 10 years, Mepakyɛw ahan. 50,000. Mepakyɛw ahan. Deɛ ntia? Mepakyɛw 10 years no wanka ankyerɛ me sɛ ɔne me retena na wagyae. Ɔse ɔbaa a ɔne no bɛwo no ɔno ara na ɔne no bɛwale. Nti me nso menyaa no hwee, boase hɔ no a mekɔ no, ɛyɛ me ya sɛ m'adamfo no, ɔnni phone. Na wokɔ a ɛyɛ a wokra no? Menkra no, but ɔfrɛ me Ah. fie a, meka kyerɛ no sɛ hɔ na mewɔ. Ɔbaa, wo ne barima te o, motwe mpena wɔ ɔfe so mpɔtamu, from ɔfe so to Kumasi koraa no, ɛyɛ how many Ɔfe ɔfe nso Ɛhɔ ara Boase. Boase. Ah, meka sɛ bi a Kumasi Wofiri Boase me ha hɔ a, sei. wotwa kwan bɛyɛ 5 minutes, wonante Ah, koraa meka 5 sɛ wɔ minutes. Boase ha. Daabi, daabi. But wo deɛ yɛmfa no sɛ wofiri kuro baako rekɔ kuro foforɔ so, na woankra barima no sɛ mekɔduru a ɔfrɛ me a mefa ka kyerɛ no sɛ mewɔ ha. Na yɛ hɔ, ɛ, wɔne yɛ fie bɛn o. Hwan Wɔne ne fie? me adamfo no ne me fie no a me mete mu no. Nyɛ sɛ bi a ɛkɔ atenten nti, bi a ɔfrɛ me a mese mewɔ m'adamfo, mewɔ ayi, ɛboɔ ase. Nyɛ sɛ bi a kɔ atenten bi. Na sɛ nyɛ eh, Boase ha sei Daabi, Boase, daabi. ɛyɛ kuro a ɛbɛn. Ae. Ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ kɔmplenii sɛ Wanka w'adamfo no da. a wokɔ ne nkyɛn no Ma, mempɛ. wanka da na ɔno nso wammisa me sɛ ɛhɔ no akɔ na ebi agya akɔ. Wo ne no Wanka tenae, da. wofaa n'akyi da? Mpakyɛw, daabi. Ɛma no kyee wo? Daabi, ɔno na makɔto no mprenu, mmaa mmienu. First one, mekɔtoo ɔbaa wɔ hɔ, second one, first one ɔbaa no koraa deɛ na ne bag si dan mu a bag no wɔ me phone so. Sɛ ebia ɔbaa no bɛsraa no kɛkɛ. Wammɛsra no. Wokɔtoo no ɔyɛ dɛn? Mepakyɛw, mekɔɔ a na ɔda mpa so, ɛna barima no nso hyɛ boxer nko ara wɔ dan mu hɔ no. Nanso ɔse nyɛ no hwee no, ɔsan kaa girl no ho koraa wɔ mu dii m'atɛm wɔ dan mu hɔ. Nti maame no a meka sɛ yɛfrɛ no Maayaa no, ɔno mpo na ɛbaa dan mu hɔ bɛkaa bi maa me, ɛna ɔbaa no pieɛ. Second one nso, mekɔɛ na ɔbaa foforɔ saa hyɛ hɔ nom, ɛndeɛ meekɔ na meyare nti, saa ɔbaa no mekɔtoɛ mankasa. Mekɔɛ na me nso mekɔ tenaa ase nti na nsuo retɔ, nsuo gyae na ɔno ɔpie kɔɔɛ. Nti me ten years nie no, wɔnyaa me ho asɛm biaa nkaa da. Ɛsiane sɛ wɔanya ɔbaa a ɔne no rebɛtena nti no, ɛna ɔɔfɔɔso ara pɛ asɛm de ato me so. Nti one week pɛ na w'ani nhyee no so a ɔtee sɛ wɔbɛware? Wɔn ara na ɛkeka sɛ Ɔka wɔbɛ. kyerɛɛ wo? Ɔfrɛɛ wo? Wɔnka nkyerɛɛ me, Nti but wɔkeka. woteeɛ no woaka akyerɛ no? Woabisa no? Memmusaa no. Ɛna me meka kyerɛɛ no sɛ, me deɛ awareɛ deɛ mensii no kwan, but wɔnnya me kwan na menkɔ. Ɔse wɔnyɛɛ me ho adeɛ nti wɔnnya me kwan. Na wo ne barima atena, ɔbaa Julie, ten years, ɛba aba mu, woate sɛ barima no rebɛware, woantumi ankɔ ne nkyɛn ankɔbisa no sɛ, Gyatoat, deɛ mate nie o, Maa na ɛno anka deɛ ɔno nso ɛno ne mankyerɛ mu. naawɔtwe nko, ɛno akwasie naawɔtwe nko ara. Aha, nti Ɛna me woteeɛ no? Nti saa da no ara na megyinaa so bisaa, ɛno ara naawɔtwe no ara na megyinaa so bisaa no sɛ, sɛ wɔkɔware deɛ ɛne wɔnya me kwan na menkɔ. Ɛna ɔse sɛn? Ɛna ɔse ɔnyɛɛ me ho adeɛ nti Na kyerɛ ɔnya. sɛ automatically n'ankasa, ɔno ankasa agye atom Sɛ ɔnyɛɛ sɛ me ho. ɔkɔware? Ahaa, ɔne Anaa ɔbaa ɔnye mpo na ntom? ɛte, wagye atom paa. Wagye, ɔne ɔbaa na ɛte a ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ ne ho adeɛ no, ɔpɛ asɛm de ato me so na wanya kwan atwe ne ho. Na obi a wonkɔ hɔ naawɔtwe pɛ na ɔne ɔbaa na ɛte? W'asɛm no mente aseɛ yie o. Auntie Maa sɛ Julie. me, menyɛ da biara na mekɔda hɔnom o. Nyɛ da biara na mekɔda hɔnom. Asɛ mpena twe no ten years no na breaks wɔ mu anaa? Ɛtɔ da na mekɔ hɔ na ɔmfrɛ me sɛ memmra na mekɔ a na ne bo afu. Nti menyɛ da biara, da a ɔno ɔpɛ sɛ memmra hɔ no na me mekɔ. Nti 2 days na mede akɔto maa wɔ dan mu hɔ no deɛ mamfrɛ no sɛ mereba hɔ. Ɔwɔ hɔnom a na mebɛpue ne so na ne nyinaa mɛkɔ na ɔbaa wɔ hɔnom. Okay. Me nso ɔbɛto me biribiara saa da. Ɛsiane sɛ wanya ɔbaa no nti no, ɛna ɔpɛ sɛ ɔde asɛm to me so ara na ɔnya kwan ne ɔbaa no kɔtena. Hello Kwame. Me tie o maame kasa me tie o. Good morning. Morning good. Julie, Kwame aba, deɛ nti a ade no baeɛ no ɔtie o, kyea no na ka kyerɛ no. Good morning. Hello morning. Kasa deɛ ɔkɔ ka bia ka kyerɛ mu me tie. Ahaa mese wo ne me tena yɛ ten years nie wo so wo ntumi ne me ntena biem ɛna mese gya me kwan na me nkɔ ɛno nti na mede wo baeɛ sika no nso ten years no mɛgye wo 500 million. Wakasa awie? Mawie, mawie, mawie. Yeah, hello, maame. Gyatoa, tumi tie o. Yo, bɔne biara nnim. Me, ɔno na ɛde n'asɛm kɔe. Me deɛ mede ka kyekyere m'asɛm akyerɛ mo nua, ɛfa eh, sɛ eh, ɔhene baako no, ne kasaɛ no. Me, ɔno na ɛka asɛm, sɛ wobaeɛ no, hɔ na mawale no. Hɔ na mene ne te. Maame no ɔde asɛm no toɔ, maame no wɔ ha o. Ɔno asɛm a ɔka nyinaa no, maame no wɔ ha. Me me ne no gyina sisi a me ne no kasa sisi a no maame no wɔ ha. Busa no sɛ ɔbaeɛ deɛ na ɔhu ara sɛ ɔsɛ me mentumi ntoa no me na mebi ano ka. Wo ne ɔbaa na ɛte, ɔbaa bag si wo dan mu. Wo ne ɔbaa na ɛte. Julie me kasa mepɛ sɛ adeɛ no woyɛ no. Me no na me ɔsɛ wo ma mo frɛ me me kasa ma me kasa sɛ meyɛ di nti o. Sɛ deɛ wɔpa na wɔka. Anaasɛ woka sɛ wɔ hɔ no wode kɔɛ no anaasɛ sɛ. Gyatoa, ɛyɛ ampa sɛ wokɔyɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ? Ɔbaa bɛn na mekɔyɛ ne ho adeɛ? Busa me, na mekɔ a mekyerɛ maame no kɔ sɛ me ne me maame na ɛte a, busa no sɛ hwan na mekɔyɛ ne ho adeɛ? Nti mpakyɛ o, eh, Julie atumi abisa wo sɛ sei na mate ama waka sɛ wo deɛ menwaree wo nti menni akwankwagya biara de ma wo? Ka kyerɛ me. Pa, maame, ma menkyerɛ wo adeɛ. Wobaeɛ, ma menkyerɛ wo, wobaeɛ no, woba ha, me na mefrɛ wo sɛ fa me ba no bra, mayi nnoɔma, merekɔpɛ nnoɔma de, de ama no ama wahwɛ, fooso mu nnoɔma. Nti wode akora no baeɛ no, mesusu akora no na ɛnkɔ mu. Mepie no, wo ba biara womma fie ha, wobɛka kwan ho na ɔde akora no aba, ɔba akora no aba. Ana sɛ sɛbi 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 me ne wo nti ɛyɛ yɛ fie no ɔte hɔ na han maa no, dan no me na han maa no. Biribiara na me na me dɛ me ne no kasa. Wobaeɛ no mafrɛ wo a, wobaeɛ woamma fie, kora nhame, ɛnyɛ me ayi. Woyɛɛ no ɔse akora no fa no bra me, wobaeɛ mede nnoɔma no susu akora no ankɔ mu. Na mesɛ maame no, oh okay, ɛnkɔ akora no deɛ ma yɛmfa nkɔ maame no hɔ dɛn, ɛnkɔ sesa nnoɔma no. Me mepie baeɛ na ɔgyina anim hɔ. Ɛna mebisa wo sɛ, bayerɛ no a nanom de ma wo no asa anaasɛ nsan? Ɛna wo complain sɛ asa, ɛna mesɛ ne bayerɛ wura ma no bi, ɛna ɔde ma wo bi. Busa sɛ yɛnam no yɛku ntakwa, me bo fue, ɛna ma me ma maame no mbra, me bo tɔɔ no, me bo mfue, me ne wo nku ntakwa. Yɛduru hɔ na ɛfa sɛ maame no ɔmo sɛ ɔkɔ asɔre, ɔnni hɔ. Ɛna meka sɛ okay saa te deɛ, sɛ sɛ me ne wo kasa no me ne panyin na ɛte, ɛyɛ ɔfɛ so mayɛ ma no me ne te. Ɔno ɔkɔ asɔre, ɔsɛ ɔbɛdidi. Nti ɔfrɛ me sɛ Kwame wowɔ he? Na mesɛ na sɛ meba o, fa me duane asi so. Na mesɛ yoo. Ɛhɔ na yɛpie hɔ firi hɔ na mehuu me maame ketewa na mene sɛ me ne no kasa no a wowɔ ha se a meta ma na kasa no. Ɛna ɔsɛ ei, na sɛ maame ni anaasɛ ɛna sɛ ohu afo. Ɛna ɔsɛ ae, ɛna ɔkyɛ ne sɛ ae sɛ nɛ nɛ wanya bɛma bi na ɔyɛ dɛ wagya me a ne ho afɛ. Wopa maame ni wɔ ha mɛma sɛ maame na kasa. Ɛna ɔka sɛ ɔwale ma me, ɔwale ma me, wale bɛ na ɔwɔ ma me. Ɔka sɛ sɛ ah adɛ sɛ ne bu afu na meyɛ din. Ɛna meka sɛ kasa ɔkasa nyinaa sɛ abufu na ɛdɛn ɛyɛ me dɛ mefa no agoro mamfa asɛm biara dɛn ɛmfa yi ɛna me dɛ metwaa so nti me metwaa so no na mebaa fie na ɔne me maame ne wɔ hɔ no ɔne maame wɔ hɔ mo di nkɔmmɔ no woka kyerɛ me maame no sɛ me ne wo atena akyɛ sɛ me maa nso mu na nkanim na nkɔfɔ ɔbaa foro bɛba fie ɔbɛbɔ me dua nti maame ka sɛ wɔtena sɛ dua bɛbɔ me dua sɛ mɛyɛ dɛn Tie etwi ɛ wo kan no sɛ wobɛsɛ sɛ mɛyɛ ne dɛn ɔsɛ wo wo fan sɛ fan sɛ manso mu na me ne atra 10 years na ohun deɛ ɔyɛe na manso mu na ɔno bɛbɔ me dua na sɛ wɔbɔ me dua sɛ mɛyɛ ne dɛn. Na Gyatoa ata dɛn na 10 years no nyina no Julie wo nyɛɛ ne ho adeɛ? Maame, sɛbe sɛbe, ɛnyɛ 10 years nyina na menyɛ ne ho adeɛ sɛ ɛyɛ mpena atwe na ɛwa ɛfa sɛ ɛwoo bae awɔ so bae a ɛyɛ sɛ onya aboterɛ ɛhwɛ nnoɔma Ah nti aboterɛ 10 years? Na ade PhD koraa na woyɛ anka 10 years na ade bɛyɛ PhD. Enti Jatoat sɛ ɔbaa no hwɛ na wontumi nyɛ no wontumi nware no nyɛ ne ho adeɛ a na wagya no kwan ama no kɔ but wo waste ne time 10 years. Menka sɛ, menka srɛ no sɛ me, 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 meyɛ ne ho adeɛ. Seesei wo ba no anya mfie sɛn? Mefrɛ no, wanya 8 years. Ah, akora no anya 8 years nti nyinsɛn baeɛ, akora yi anya 8 years akyi, ne nyinaa wommɔ wo tirim pɔ sɛ abaayewa yi wobɛyɛ ne ho adeɛ da? Ah, mebɔ me tirim pɔ sɛ, sɛ menka sɛ mebɔ me tirim pɔ sɛ ɛsu sɛ wale no, yɛnwale ba sɛ wode ɔno na ɛwale. Wo sɛ woware na woamfa, woannya biribiara nyɛ ma na sɛ ware kɔware ne sɛn? Nti 8 years no nyinaa wommoaa wo ho? Memboa mo ho a, nti mekɔwale. Ei. Mete obi nkyɛn, te sɛ sɛ mete obi nkyɛn, me wɔn bɛtena baabi a mete no anaa, sɛ sɛ wɔbɛtena he? Na sɛ ɛneɛ wɔtena wo nkyɛn fie ha koraa a, still wote obi nkyɛn. Ɛna mese mete obi nkyɛn, busa sɛ mete he, mete obi nkyɛn, nti mete wo nkyɛn, ɛhe na ɔkɔtena, ɛhe na ɔbɛtena? Maame, ɔno, sɛ sɛ ɔno na ɛde me baa, me deɛ menim deɛ ɔfa ne tirim pɔ. Nti ɛsei no, woware no anaa wogyaa no? Na sɛ ɔno baa hɔ, ɔse dɛn nti na wode me baa hɔ? Ɔse wanya ne nteɛ sɛ wokɔ akɔware ɔbaa foforɔ, wokɔyɛ ne ho adeɛ. Enti deɛ me mebisa wo ne sɛ, Julie woware no anaa wogyae no? Ah bisa no ɛ, ɔwɔ ha. Ɔbaa koraa a ɔkɔware deɛ mɛyɛ dɛn na mahu? Wo ne ɔbaa bi abɛkyerɛ me. Ɔbaa no a ɔkɔware no, me mɛyɛ dɛn na mahu saa ɔbaa no? Ɛna mese ten years nie gya me kwan gya me kwan na me nkɔ. Sese Julie ɔna egyaa wo anaasɛ wo na wogyaa no? Mepaakyɛw ɔna egyaa me. Meka wo ma no kɛkyɛ wo kɛkyɛ sɛ me sɛ wo kan me ka sɛ dwiri kɔ me ntumi nwale wo anaasɛ sei na yɛ wo no nim sɛ wo gyaa me na wo pɛ sɛ me nsum na nkyɛ me nsum Ɔboa ma ɔne ɔbaa na ɛte dan mu hɔ da sɔre da biara ɔne ɔbaa na ɛte me so one year ni a ɔne me nyɛ hwee da no me so me nko ara na mete dan mu hɔ nom me nko ara na mete dan mu hɔ One year ni ɔne wo nnaa da daabi. Eyi Ɛso na ɔne Gyatoat. ɔne ɔbaa na ɛda sɔle. Gyatoat wotumi gye engine no si esi hɔnom one year wontwi machine no ɔbɛyɛ dɛn na ɛnyɛ ne ya? Wogye ɔbaa si hɔ one year deɛ sɛ tokuro yi asi. One year 4 months koraa da so. One Ah. year ne 4 months. Ɛso woto ɔne ɔbaa na ɛte da sɔle da biara. Gyatoat. Na sɛ sɛ ko ɔbaa ɔbaa sɛ ɔnim sɛ wopɛ wale wotumi ba ma me ba atumi gyina baabi ma me ba na aba fie ada na wode wode akora ne ba sɛ sɛ wonim sɛ wopɛ wale na ɔba fie ada na ma akora no gyina wogyina baabi na ma akora no kɔ fie kɔ. Na wo nso wonkɔ fie hɔ. Sɛ sɛ nka wo so wokɔ ne fie hɔ. Ma mekɔgyina abɔnten ana? Dabi, ɔni dan. Menkɔgyina abɔnten. Ɔni dan. Sɛ akora no mbra no nkɔgyina abɔnten ana? Gyatoat, ɔbaa ne ni dan. Wɔse woaha dan wɔ baabi ama no. Mmea na meha dan maa no. Ɛnyɛ me ne obi na ɛte, me ne obi te a mentena sɛ bra me fie sɛ mekyɛ nkɔ ne te nkyɛn sɛ fa me ba no bra no so wobaa no woma wɔ hɛ ansa wobɛyɛ sɛ yɛdi nkyɛn no so wokɔ sɛ nnɛ hɛ akɔ no metumi fa akɔ no bɛdi 3 days wɔ hɔ bɔ sɛ wobɔ hɔ. Ah, nti nka wokɔfa akora no bɛdi 3 days a na nka ɔno nso aba na wabɛgye ahyɛ ne ho. Na obi a wo sɛ mewɔ yere adɛn nti womba wontumi ba hɔ? Nti Gyatoat, ɛyɛ ampa sɛ afe nie wo ne ne nnaada? Meme deɛ mentwa ntoro wokɔ sɛ afe no mene ndaa mene ne ndaa. Ade ntia? Ade ntia wo sɛ dɛn na mekɔgyina abɔnten a na sɛ mekɔgyina hɔ no menyi tɛm ba a sɛ wo sɛ wontumi ba me nkyɛn sɛ ɛsɛ sɛ nkyɛn mebɛ meha dan ma nkɔ sɛ me meha dan maa no. Na ade deɛ na esi kwan sɛ dan no a wowɔ han ama no no wobɛkɔ akɔda mu ne no akɔda? Sɛbe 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 mekyerɛ mekyerɛ sɛbe ɔbaa ɔnyɛ ne ho adeɛ a ɔni ne ho nkɔntoro bebrebe nti meka sɛ dan na meha ama no nti na mekɔ sɛ dɛ mekɔ da hɔ menim ne tirim mu asɛm nti mewɔ baabi a wɔ ɔnom ne baabi a mewɔ memfa no ansie sɛ memfa no ansie sɛ mesi baabi a memkyerɛ baabi a wowɔ ɔnim baabi a mewɔ. Ɛna maame nso na wobaeɛ maame ne ne di nkɔmmɔ no maame no ɔyɛ ne maame ɔbaa ɔne ne di nkɔmmɔ ɔne ne yɛ ayi nti kɛyɛ bɔne mu a kɛ mentim kyerɛ baabi a mewɔ ɔno sɛ baabi a wɔ ɔno baabi wɔ ɛna ɔno dan kora me dam. Gyatoat, nti mesan bisa wo for the last time, mese ɔbaa yi wopɛ no sɛ wo ne ne bɛtena a? Dabi a na mebisa sɛ wo na de me baa hɔ o, me de mamfa no amba sɛ me mempɛ no. Woamfa no amma but mebisa wo sɛ wopɛ no? Sɛ wo na de me bae, meboa. Ana wode me kɔɔ no, ɔne me kasae no, manka nkyerɛ sɛ mempɛ no, me wo wo sɛ obi sɛ wo. Gyatoat, me na mebisa wo sɛ wopɛ no anaasɛ wompɛ no ansa me ne yɛnkɔ yɛn anim. Mebisa sɛ me mede wo baa hɔ no, woka kyerɛ sɛ mense mempɛ no anaasɛ sɛn? Ɔse wokɔware ɛna woakyerɛ mu sɛ wonkɔware. Enti bɛrima ɛnɛ yi, mebisa wo sɛ wopɛ no anaasɛ wompɛ no? Ana maame waka mɛka sɛ aane a bɛɛ wobɛka sɛ daabi. Mese mempɛ no a wobɛka sɛ daabi. Obi a ɔpɛ ne kunu yɛmfa n'asɛm nkɔ abɔnten. Me deɛ menim sɛ me yere no no memfa n'asɛm nkɔ abɔnten. Ɔno Nti wo deɛ onim sɛ wo yere no no? Menim sɛ me yere no no. Mate. Sɛ ɔka asɛm seesei a adɛn nti na me nso me ba no nti bɛpɛ no ba no Mate Julie. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔnim sɛ ne yere Ma no ɔboa nyɛ ne ɔnkɔyɛ n'adwene sɛ ɔware ɔbaa ɔboa bia. nyɛ ma Enti sɛ ɔboa. ɛyɛ wo mmom na ebia afono wo na wopɛ sɛ wogyae a, Ma Julie ma me nwie ma yɛnhu sɛ ebia wo na afono a wopɛ sɛ daabi. wokorɔ na sɛ ebia woakɔte woakɔte no. Ɛno nti na mebisaa sɛ wobisaa barima no ankasa? Mabusa no sɛ mabusa no sɛ sɛ wɔnnya me kwan na sɛ ɔkɔfa ɔbaa ba hɔ a mɛbɔ no dua. Wɔse mentumi nka saa Na asɛm no sɛ nkyerɛ mo no. mo ntam nteyɛ akwankogya deɛ ɛdɛn na ɛho nkɔmmɔ baa mu? Yɛn ntam Akwankogya deɛ ho ate, one nkɔmmɔ. year nie na ɔne me nyɛ hwee no deɛ menim sɛ yɛn ntam ate baa ɔn ɔn ɛmpue mfiri n'ano nti mete ɔbaa no Nti ɛno sɛ ne one year naawɔtwe. na ɔne wo nnaeɛ na ɛha wo anaa? Ɛnyɛ no me menim sɛ ɔne m'agyae baa ɔno mpem ɛno ne naawɔtwe no ɛna apue afiri Na sɛ n'ano. ɔno ara de bɛhyɛ w'ani wo ara wobɛkɔ. Ahaa Gyatoat, nti wohwɛ menim na sɛ sɛ wɔnya ɔbaa me no kwan. wompɛ no a, yɛ w'asɛdeɛ ansa na woagya ne ho akɔware ɔbaa foforɔ. Wontumi nnye obi ba ntena ase ne no nwo eh, 10 years na wonnya ne wɔnkɔ nkɔware ɔbaa foforɔ o. Maame, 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 meda wo ase pii. Me tam ya metie mu, mete bi koraa mensesa no. Anam sɛ kene ba nti, kene ba mete ntam bia ɛfiri ɛtam ya mete mensesa metie mu. Kene ba na medan wɔ frɛ esere pa FM frɛ ayi nyinaa me follow no saa. Ɛna Lawson sɛ me follow mu. Ba sɛbi sɛbi ɔno mepɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ nti na ɔde me baa hɔ. Ɔsɛ me sɛ megyaa na ase sɛe. Ɔnka ne ho nkyerɛ me. Ɔse wokɔware ɔbaa foforɔ, wokɔyɛ ɔbaa foforɔ ho adeɛ, ɛno na wateɛ. Memfa ma maame no nkasa. Memma maame no a ɔno ɔka asɛm sɛ sɛ maame busa no sɛ ɔno Mate. Enti yɛwie a yɛne wo maame no nyinaa bɛkasa na yɛahwɛ nokorɛ a.